All right. Dankwa ena yedi edaso ampa. Anopay yama adofo no nyina atena se SI HL ewo Krisom. Salvation Hour with Evangelist Ojera mene Samuel Owusu. Kwesiara no pa bia ebraba no pa no son. Opem no wotwe ene ne mpam 1 hour 30 minutes. Yɛde nkwaje sɛm a yɛmfrɛ mu ɛfa afidication so ɛde abrɛw disabre jebre ene adaje ne fa twen yɛ ɛbra nyame asɛm ɛba wo nkyɛn yɛbɔmɔdena ɛkɔ ɛyɛ prophet evangelist Jacob Bechi aso yɛ ɛkuti nkwaje sɛm a yɛmfrɛ mu Lawson TV Lawson Radio yɛfiri hɔ ide na yɛtoa so ɛwɔ studio B Attention na nyame asɛm no eba on second live video ya share ma foforo hyehyɛ a na drop comment wo hwɛ yɛ kyira kwae a yɛ wɔ Kumasi Sokoban Wood Village Bola Junction Sokoban Wood Village Bola Junction ukuara bia ɛyɛ mpabɔ kɛse a ɛkɔ so hanya senketoa ukuara we bɔmɔdena na bepiem wɔ ha na bɛru sɛ onyankopɔn abasa no ɛyɛ dwuma Obetimi so follow of TikTok Evangelist Ojera, the same name on Facebook, YouTube Ojera TV. Yanko na yemo empire na ebreninti yemfa onyame asam entoaso Sam. Doc. Good morning. Good morning. Na pom to say. Na me adom na so. Oh, Chris adom boko. Na so Awurade dia che. Ne fa yeko empabo mo na afi yentoaso. Yeah. Enyankopon ene abankese Awurade atumi ni ahoden ya ode a okoso ayeda wase hyewe no munyam kamfodi se anopayi nso ayope otumi no ahoden so aboye ka Nipadua ho ban na ode be PS studio ha sondiem eye wona waye ebibia so ebibia duru se omofra ede wanu asem bro mai se opa ocho se koso ahu yemobo na fa bone ma to nyina ache na ebra akobe pass mi akiro mai no unyankopon wotumi ni ahoden no kobubu akoma bia na okra bia obeti asemi bia no se eguna kuma mu a wonyadwensa kyera ma wodin na unyankopon se upia wanya yiraba oye Awurade a ompe bone na bone fu ntimi nyina wanim se so pa jo se ma asenkan nkonhuhu na akra waye a eye wodia no unyankopon twemo oma odin na ehye no wonyam edwuma ye wadwuma timi so pa wo cho se koso ama otumi no nkonkono emra yimu edimi fanya dwuma se de ope Awurade a wotumi na wote da ni munyam na adomne nsankyin na ya wonsama wo de na no da no konka chesuafo se onko wiase nyina nkoka wasempa ne nkyama nsan na wono beje de no mo so nsi odi konko ni munyam de brena su bena so se ye de wonu masam bro mai ma asem no ko sakra kra bia wa yere bia na enhye wonu munyam en cover guama Yesu wono wantimi antintim so ti koso amanya somdie na ma asem no koguas aspaso den so ababebre ne mo ho na ze upia ya nyanyiraba utumi koso amanya hoden na ishira yenda amen Sam edase Awurade inshallah ane anopay onyame asamwa ode amae yetwa ho abasisi a enko babia yetwa ho aba enko babia
ase biem bra yabo empire awie na onyame asɛm no to aso ene yentra se de yedi kai eka ye no yes ene yentra every sabre akopem se na nwotwe ebebo apemu yo nyamema ene adofonom yene mo ehiem ewo afidikesie so yare kristo de echia adofonom enyina yeguso a yebo onyamia asem no ho dawuru shara be ya kristo maya etosum yenu no yanso obefa hotefo akwa yenso yebenya wogie aye mosomfo osapakani David ujera na menemo hia aye miankasa minu abema Samuel owusu ewa ha chief bible reader ona beke ka bible no dia mai ena no pai ye no bedin komo na asemo a yede ba no emu odu demesre osofo bi a wo hweme utiefo bi a wutie nyame asem se yiwasum netie nyame asem a ebai last week no ye bai asem a yede ba ne today se hwehu yi ewo atesem enanso Awurade de asem foforo asomai asem a yede ba no yato din se ye nipadua ewowi eye Yesu Kristo Asɔredan nti hwesu ye hallelujah amen ye nipadua no eye Yesu Kristo Asɔredan nti medofo a wo hwe me na otie nyame asem hwesu ye amen amen say kasa Asɔredan eyo dan a yesie ana bia ya prepares kama ahotie kwa so edi ama wonyankopon anase edi ama Kristo hallelujah amen enoro efi ni ho dabi edam ni ho dabi ya prepare no in a sinful way so just here ye de ehye Kristo enionyam na Asɔredan no amega ho asem no eye tu ti asem ni ye eye bienu yawo Asɔredan a nipa ade ne nsa asie jameso amen amen ane wo Asɔredan a eno nso onyankopɔn ana ede ne nsa asie sane wa mi anu nyina hu hia jameso amen amen na baako a asobo so tiase na onyankopɔn ni ko kase pa ayo nipa de sani nipadua wode ti asase so nanso akamia sa nipa babrebe amu nipadua ayo onyankopɔn Asɔredan yemu nukura biem brother so utiama no poya me se ti asema me no kaniye nipadua ne kita wo a ɔne ti asase we so no Kristo Asɔredan ampa jameso amen amen Kristo Asɔredan nti so wiye ana Asɔredan no a onyame wo hom atimu no
wa ma bɔne a mebata ho kristo fa wiase bɔne nkyɛ amen sɛ sɛ wohwɛ kristo so mu ane abinom abrabɔ asɛm ɔmo ba a ɛtɔ da na mɛwora ho ɛnsɔɔdan a yɛsesie yi ebia si nsɔɔdan o jam ebia si nsɔɔdan nsɔɔdan a enipa bi asisie no sɛ owuram ne yɛ nkyerɛw sɛ asɔɔdan ni ahwɛ kura wohu nya botere siesiem hwɛ baabi a ɛkɔ bɔ disco light yɛ bɔ flowers a yɛsi kyɛ sɛ de wo ɔmo sɛ decorate puppet no hɔ ane fon hɔ no ɛnya sɛ nketewa ɛhyɛ kristo animuonyam ebi sɛ Solomon baeɛ no ɔbɛyɛ the same thing ɛdi sɛ woyɛ sɔfoɔ sɛ ɔte aseɛ na wo sɛ wo nam fam asɔɔdan ama kristo a ɛhyɛ kristo animuonyam nanso ɛkameɛ yɛ sɛ dodoɔ no a sɛ ɔte aseɛ adeɛ ne di akyɛ nsoɔ ama nsɔɔdan no a yɛsisie no ɛkyɛ nipadua no a kristo tim no bisia no pai mene wɔdɔfoɔ bi kasa ɛdi sɛ ɔyɛ kyɛ no wotiam no nte asɔɔdan mu a memo ahunu mfa so koro a ɛwɔ nipadua so sɛ ɔyɛ maame na wotiam a na wohwɛ me a memo ahunu mfa so deɛ a ɛwɔ nipadua so brɛnti a wohwɛ me ababa wa wotie me anɔpa yi mesi yɛ nipadua no ɛyɛ kristo asɔɔdan nti hwɛ so yie ɛwɔ ahotiam gyeme so amen amen ebinom wɔ brɛ ne adagye a wɔn tumi asiesie asɔɔdan yɛ nipa ɛde ne nsa asiem ɛneɛ seconds biara pepa hɔ mena meka kyɛ hɔ every Sunday before so mɛkɔ asɔre ɔmo bɛyɛ wo bibia kama ɔmo bɔ afɔde ano mɛkɔ asɔɔdan no wotumi sɛ asɔɔdan nkɔmɔ yɛ wie kesika no bɛtumi ayɛ ade foforɔ kɔhwɛ machine sie gu dan no mu a ɛnya sɛ nketewa sɛ ɔte aseɛ nti sɛ obi dware anɔpa na ɔfa ataadeɛ no ɔhyɛ na wokɔwura asɔɔdan mu ɔtumi ka sɛ yɛdan wei deɛ wokɔwura mu a ɛsɛ sɛ wodrɛse kama sam ti asɛm no yɛ o ɛsɛ sɛ wodrɛse kama ɛti yɛwɔ nipa bu hɔ no mu a sam asɔre a wɔkɔ no Sunday bia watare a ɔhyɛ no kɔ asɔre Sunday bia ɔwɔ ho mpaboa nyinaa ɔrespɛte dan no asi wɔ no sɛ ɔde aseɛ ɛkyɛ ne nipadua no a ɛsɛ sɛ ɔhwɛ so yie no menka sɛ wodrɛse kama ɛkɔwura nyame fie ɛbɔne nyame korɔ pɛ decent dressing ɔpɛ nneɛma ɛɛfɛ ɛyɛ kama a anidie de ɛwom gyame so amen bɛrɛ mepɛ sɛ metwe wadwen so biribi sɛ ebinom awɔ hɔ a sɛ ɔde aseɛ asɔɔdan no a ɔkɔ wura mu no ne mindset wɔde fam dɔteɛ na ɛdɛ ana nwene wɔ nipa wɔsɛ Awurade Nyankopɔn ade fam dɔteɛ ana nwene onipa na ohunkwa ho me gu ne hwenem gyame so amen enti kwan a nipa fa so ba wiase ana twerɛ no ɛkyirem sɛ yɛne na mɔ nyinaa no saa dɔteɛ ana Onyankopɔn de bɔɔyɛ ɛberɛ a wɔbɔ yɛ wie yare ane wɔhu adeɛ baabu nkwa ho me gu ne hwenem nkwa ho mɛɛ ɛbɛgu onipa mu sɛdeɛ bɛyɛ a yɛbɛtumi akeka yɛn ho nipa bɛyɛ ɔkra te asefoɔ ɛna nipa ɛbɛyɛ ɔkra a ɔte ase nhyira nka Nyankopɔn din amen mesia no pai ɔdɔfoɔ te asɛm no yɛ o ebinom aboɔ mo sɛ sɛdeɛ ɔmu nipadua teɛ no wɔn mu nipadua so control mena medɛ me ho deɛ mepa ɛna meyɛ me nipadua gyeme so amen yɛnkɔ verse number 7 wajɔ sa Awurade Nyankopɔn de fam dɔteɛ na nwene onipa wɔde fam dɔteɛ na nwene me ne omienu na ohunkwa ho me gu ne hwenem ohia no ɔhu nkwa ho me gu yɛ hwenem na onipa yɛ wɔkra te asefoɔ deɛ no akyi no ana onipa bɛyɛ wɔkra a wɔte aseɛ
nti abra obo ye wie betena si wie no ana wakaje yansa yansa na nimonyam yes awo ye nipaduam ti azamni ye abra woni baba sam mesi ewiase ohu ye nipa ya ne ho saa ye ne ho saa sare na ebirim susu no ti sa o shame na o tiam ya me kan di atira wa dwen ana wakoma Jameso amen amen wase yayere bai Genesis chapter 2 verse number 7 yes na Awurade Nyankopɔn de fam do tena nyiro nipa nti wase won fam do tena nyiro nipa na ohun kon mi gu ni hwenim ana ohun kon mi gu nipa hwenim onipa ya wakra ti asefo ana nipa ba ya okra ti asefo verse number 8 yes na Awurade Nyankopɔn ye turo bi wo edie wo poye fam Jameso amen amen onipa ba ya okra ti asefo nti se na meka no nipa ba ya okra ti asefo wie no ana okache se ye nipa dua ye mfa nhine no munyam yes bere nei nipa bebrebe nipa dua no wo me hye bonsima no munyam me na meka cho ampa bebre dudu no adi o nipa dua aya nyoma e promote bonsama adwuma ampa we preaching good just go to TikTok hey awro ko se ni ba bia bra ba o mo ba ho a yana busa mo say it was so it is Kristo na bo mpa onyagopo ajai onipa bia pemu ama no nti amani ba bra dwe ye won say wiase na wote no de opa bi otumi yo odofo no ho nipa tua no eye Kristo dia yes Jameso amen amen se so yo TikTok ni media no so a Kristo ni ba etimi yi no ho na akofa night wear na hanahabi na wa she na wa she to wotra konwa mu a anane mpa so a na the camera na sinanim praise God amen we na the camera na sinanim wi a night wear no bra akra wo mobi na odenensa ahe aso ni mpoku anase ho na oye ni sei na wo so o camera na nim praise God amen na bana bi so te ho a na nia bria or like it na or share no comment no what te flowers Awurade ma bana ncha amen me say orofo ye ni badia no Kristo ni ma yesa ya vanshina ni monyam ampa bibisa no pai wonu ni badia se Kristo ni monyam debi Jameso amen amen nano ebra Paul ani afrelo so wasanga vini boni so di ase no ba Kristo no wodi ni badia be she Kristo ni monyam ampa Galatians chapter 1 verse number 18 me say onyamopon wodi fondo tie na boye oboye wi no she ansa ya vi ni badia no hye na monyam yes ade na du ni badia ye adopa mi bisa eja wutie me abante wutie me mi wi aba wutie me mema mi wutie me bisa so for me bisa kwashe me say Kristo Asɔredan no ani ni padua dianse Kristo no monyam ewe ni padua amen amen Galatians chapter 1 verse number 18 what you say na emfie mi yesankiri no tianio ye nyina ni nsa so ro obaya Paul na wotan Kristo yes ene na safo ene na asem enti ebrebe soy ano Nyankopɔn anam Kristo so ajase e ma mo jani bi so no so ebra so asaga vini kwabane suwar obeje asampani di do hyase se obunyame asamru dawro awa mamam ti ba was inside Bible say na emfie mi yesankiri no me ko Jerusalem se me ko we kefanim ebra Paul apal huachi no obaya de bosa de Kristo de asale nsan obeye hu adwuma pepepe ba nto area like wase me ko Jerusalem se me ko we kefanim oko Jerusalem sa oko se kefanim na me din intended du nanum na odin nchai 15 days verse number 19 yes na asomofo akeka ho ne de na asofo akeka ho ne de ahuro mu biara hallelujah amen ella obi abrante oso okwa asafo nsira
asafo nsira ti asem ni sam okwa asafo nsira okobo nyam adwuma praise God amen oboa ementi no oko oba bi ntia praise God amen oba bi ntia no area bai oko asafo no baby shaso dem oba bi shaso dem okopɛ no na de besra ya besa sa from praise God amen oba bi so tumi drase era de me kokro from asafo me asafo nsira hallelujah amen obo target bi wo abrantie bi wo aso dem o sa abrantie bi tontom kama o waso dem oba mi dia no so anendom esofo ma na tija okopɛ no yina hwe wo ampa praise God amen ajiba bre awo nipa bitirimu a enya dwem papa ti kristo dia basazi nsa ya machine no monyam awo ya nipa tuam yes ntorofo o hwe me na otie me say ye nipa dia no ele kristo asodai di se monja no bia so a na otie me a hwe nipa dia so yire jame so amen yenje no choko Galatians chapter 1 verse 19 what you say na asomfo keke ho ne de wase na asomfo keke ho ne de wa huru mu biara ati Awurade nua Yakobo ati Yesu Kristo ne Yakobo verse number 20 na de me twere mu yi sure Onyankopɔn nim minni atoro enu akire no me ba Syria ne keke la fam verse number 22 yes na Judas afo wa Kristo mu no hallelujah amen Paul tia kwaya ofaso oye Kristo adwuma yes wo so agi Kristo adi de bia atefako kana to so praise God amen asamparo a omahu dawuru dabi media no so no wonso on share no I like it jame so amen dem prophet si onko jano wo samantu kwa and your obele adaje a obekọ sisi a so for show program oma ni adaje Rano ma ncha amen me se wiase we na ya tem no niba ya ne ya ho it is all say obedi de wiase we kwachi so jase na wa ba bra se dia wo pa e dan dia chire no okra no enya nkwa me se niba dia no e Kristo asodai jame so amen zeto do choko Galatians chapter 1 verse 22 what you say na Judas afo o Kristo mu no de na Judas afo o Kristo mu no de onim manim na tianko na wate se te Paul se tianko na o man fo te se de ankakane no wataye no de akane no wataye afei de okagidi a akane no na wo sen no ho asempa nsanka Kristo de da amen obia kane no na watan Kristo yes ani asafo no ena de wa de be kan ho asempa pa na minti wo hye Onyankopɔn ni monyam na de Paul ya eri to area se Onyankopɔn ni monyam hallelujah amen o Kristo ni obadi Kristo adie unti hye jamia ni monyam unti me bisa ye hye Kristo ni monyam dabi arase boni dia hohora asama bara bi o sama badabi waja domamo meboa na nso diabo de ompa ho you are the juices here me boasa me ho why me boasa me ho Awurade ba wa nja amen waja kro no bo so just yes na nso adru so de ofa no kwa so wodi wa twandwe ni brother we ni badua no fa she Kristo no manyamate sa wodi sa bra bo wa si wani so a so just ni badua no wa no ho area by ahura before God ampa se be brenti she Kristo no manyam woni paduam dabi be brenti jiri ni ba ete ababawa ete TikTok se ho no muguo wale baba le nche amen ka media no so no ya de bo nyamia sampawa area ba ewuro ka woni padua no ya de bia na de she Kristo no manyam no ono no TikTok no ono no edane de to so life wa no hurihuri ne toro sa mema ngore the future bia ye ni enko badwaman wale baba le nche amen me bisa usa ni badua no she Kristo no manyam jana ni monyam sense Kristo no manyam dia sakrament tentantam jame so amen so for me bisa usa we ni badua no she Kristo no manyam dabi nyama nkoyi as a leader so osuan wo asese di pe bi show sian na mo Paul say mo show me sian said am show Kristo area right sian no so we so for we leader say abraba who live way iti obi betima show sian nyama nkoyi na wo sian so a o sian ama ekonye ni papa anasa bone
yɛnhyɛ kristo animonyam ɛwo yɛ nipaduam sɛdeɛ Paul aka gyeme so amen ka wo deɛ ma me Galatians chapter 1 verse number 24 yɛ hɔ na wie yɛ no wakyɛ sɛ na menti wɔhyɛ Onyankopɔn animonyam Paul se na berɛ ba ɔbɛbɔ yɛ ntoareɛ ra wɔhyɛ Onyankopɔn animonyam hallelujah amen ɛsi yɛ nipadua no ɛyɛ kristo asɔredan Paul ɛba kristo mu no wɔgyae ne wiase abrabɔbɔ no nyina to gui wankɔ ho bi dabi na wei deɛ ɛsi wei deɛ woyɛ da yɛ a wɔba kristo mu deɛ saa ne teɛ ɛyɛ ahosuo meka kyɛ woboa sɛ wontimi nsakra mfiri mu a wobɛko gyama kɔhunu ama no nyame asɛm sɛ deɛ woasakra no wɔgyae bɔne yɔ gyame so amen deɛ wɔba kristo no adeɛ nyinaa deɛ bɛyɛ foforɔ na adɛ na ka sɛ suba wei deɛ ɛwɔ abusua no nɔɔma wowiase koko ɛhaw so ɔte aseɛ woba kristo mu de abɛwuram wɔsɛ nɔɔma wonsakra nwie gyame so amen wowɔ wiase no so ɔte aseɛ kasa bi a woka bia ɛto sintidua ɛsɛ nnipa gyidie woba kristo wode abɛwuram wagye nsakra awie pɛɛ akakra wohia yesu kristo nti nipadua ne nkitaeɛ no so ɔde aseɛ sɛ kristo wowo bɛtena mu a ɛtransform bibia akɔ nokuram gyame so amen ka wo deɛ wɔsae Galatians chapter 1 verse number 24 ɔdɔ sae na Paul se menti wɔhyɛ Awurade Nyankopɔn animonyam wɔhyɛ kristo deɛ bɛɛ animonyam halleluya amen sɛ woba sɛ wo nipadua no wode hyɛ kristo animonyam mu a deɛ di kae gyae bɔne yɛ yes ɛne ne ki a ɛdi kae gyae bɔne yɔ afei wogya bɔne no yɛ wie a fa wo nipadua no si ɔsafo ɔde ɛreɛ bɛɛ ɛte aseɛ to nneɛma nyina gu akyi ɔpɔ bibia mu fa wo nipadua no si wɔ kronkron yam na yi wɔ adwen sɛ anamontuo bi a yɛtu no wɔ kristo adwuma mu no wobɛfiri wo pam ayɛ bie gyame so amen sane sɛ woku ho ayere bɛi ayɛ adwuma no nya afei na ɛyɛ hia wa na adeɛ bi wɔ no ma wotumi sɛ ka bɛtumi ayɛ nyame adwuma no wie ansa na wakɔakɔyɛ but na ɔhwɛ sɛ ɔkɔakɔyɛ saa de no ansa na ɔbɛyɛ nyame adwuma woba kristo mu a wohyɛ nipadua no nyankopɔn no munyam wɔ nipadua mu asɛne nya sɛ ɔhwɛ nie gyeme so amen afei bɔ wadwe mpɔ sɛ sɛ ɔgye aseɛ waba kristo mu yi wɔn mu a ɔmo nim kristo no wode wo nipadua no ɛbɛsɛte zampɔ ɛde ama wɔn no ɔsɛ bible se wɔn mu a ɔmo nim kristo no sɛ wode wo nipadua no yɛ ade papa akyerɛ wɔn mu a ɔmbɛhyɛ kristo no munyam srada no nti wɔn bɛtumi adi wɔkyi aba sɔre obi yɛ kristoni gyidini romani anglican cac baabi a wɔteɛ obi anim sɛ ɔkɔ asɔre obi anim sɛ wɔkɔ asɔre o yes because subaa no ɛnyɛ papa subaa no nyɛ sisa o daadaa ho aberanteɛ mepakyɛw bebree o daadaa ho ɛyɛ bɛnta ma wo sɛ wobɛse santantan mesɛ wɔsɛmatoni sɛ yɛni badua no yɛ kristo asɔredan gyame so amen nti asɔredan no ma ho nte dini ni hyɛ no nso gyame so amen afei bɔmmɔden sɛ wobɛyɛ papa wɔn a wo ne ɔmu bɛsae wɔn bɛbɛba wɔbrabɔ wo ne ɔmu bɛhyia biara no yi subampa de fa kyerɛ wɔn ɔn baabi a mede fire no yɛni badua no yɛde hyɛ kristo animonyam no ɛna mekyerɛkyerɛ mu no afei hwehwɛ sɛ wobɛhwehwɛ papa ɛnwoma papa ɛde ama afoforɔ nso bi nyɛ wo nko a daabi sɛ wohyɛ kristo animonyam wɔ nipadua mu a asɛm a mekan ɛka ho ɛhwehwɛ wo nko ho yɛ die hwehwɛ afoforɔ die bi gyame so amen deɛ di wɔ biam ba wɔne sɛ wobɛhyɛ wo ho soɔ bɛhyɛ wo ho soɔ ɛyɛ very very serious asɛm na anapɛsɛm mene wo ka hyɛ soɔ no ahohyɛ soɔ bebree ntimi wade bɔbɔ ne nkyɛ amen nano na ayi yɛka ne sɛ nansɛn a kurom ha odinfoɔ sɔfoɔ bi a nipa nsi no fam
so just say na ababa obi atima betre media no so ka kire amawiase mansa nyina se sofo asmasi me ni na date da ana me ne call out sofo no ntima ka hwe na se ni wo oba pa ya no kure sofo nye ntabo sofo nye dua I out me say yeri badia kiso asoda yo oba na hase egu nanu wase mo sora na mudi we yachi me na call out to pay you na brand ya ni ababa wa na obi call out wa nyakwa one fact test afatis one na bo jaman ada so just say nti contract ya abo safori sha na nsa no so for na ntima nhwe no so yie ayino hyeso no ntimi afei no wade ani wa baba ntena so for de se memenye ntabo kire so kanyame asam se so for de ani kwa sa yenya ho asem area ba eka ampa eso na gara so for bebrebe wo mo nti dodo no a ani nyame so mpa ho bi nti orofo wo so me na otie me si ani ba ye Kristo asolai nti asolai no a me pacho bebre Kristo tim no hyeso ye emu wa asolai no a esi nkwantia won nche woni padua no dabi jame so amen sabia woda sore a wotimi dress kama zo bi kwa sore fie a onfa kukofo mu ne ko dabi ana sabisi ebisi sa dabi ebi nsisa udware kama no to atare so mebo yes nti eni die na de ma so dan esi woro sabi ana onyagopo hwese wo spiritually ani abrabo pa o baro esese wo ma ne ye adwuma ewo ni paduam na hye Kristo ne munyam yes dodo na ntimi nso mo so to asia so dan adwamai ontimi nyai dwaman ko wale baba ne ncha amen what ya so dan masturbation ontimi nyai what ya so dan so just say aduso nantie ontimi ntunu mfiro what ya so dan baiguro ontimi nyai baiguro awani fa ya se wona ncha amen me say Paul say minti wo hye onyankopon ani monyam wo hye onyankopon ani monyam yes minti wo hye Kristo ani monyam ensamba be ka fa ho mpatamu nye orofo mbusa ensamba be ka fa ho ewo mpatamu ema ewiasefo ne nye se wo bu braboni wade baba ne nche amen obi ti Kristo na ase no obi kura mesa ya na mabogidi obi ti gidi aso dem no jiri ni ba na ye pichi se dwamamonye ni e be ho wa wo ba ya safo mo dia virgin di obenya bi na wo se di wutie so man kem sa wo tojo mo a enya se ngetwa eso twempra wo bu ku jema koshe enya kura wale baba ne ncha amen se dia wutie mo a wo kenya misam na o sori a wo yepe na sa no oba bia koshe kire ho wale baba ne ncha amen se dia nyame asam tu mo a wotimi sori ko ka obi ho asam be wi ase na sa miamia ma wo mfikire so mam sani video wo mame yenye video call praise God amen no yi ni be me kuran na o twetwekire oba do me I do you hallelujah amen no also the obi so na guest house Someone in your affair Kristo. Ma feri Kristo. Na me gejira o sa ade ba ko pe na da o so ba sakra wachi. Jame so amen. Amen. We say Kristo mo jano atoye. Na atoye so ma onyangopa. Yes. It is no shouldn't be so ye every bane ho no. Kristo ba tena ni mu. Na ejaro so be ka ho. Yes. Jame so amen. Amen. Onyangopa. And so na go some yesisie no. Tumi wo. Yes. Nti amfa bone enkogu asorofie. Jame so amen. Amen. Abra Israelfo. Omonam kanso omo ba. Esenso nyagopon. Waye tum wode fo no ye ahotie nyagopon. Na bone ni mu ntino. O kan tira Israelfo se. Na mo amene mo nam. Aje samo. Mo pa ba bi ma metena. Anya sa me no nante wuro a ansho mekumo because me mpa bone jame so amen amen it was my Israel for na Moses so aya trabia ene ma onu nyankopon Exodus chapter 25 verse number 8
hwasem kakra bi wo ma me say evangelist Sochewura David ana me no kashay wo Kumasi Sokoba Wood Village asafum sese bakani adapai me ne adofonom edi nkomo afi Nipadua ho shawuye no for Nipadua na kwa bone jame so amen Exodus chapter 25 verse number 8 what was I na ma wonye trabia konkro emma me eti abra Moses Onyago friend say only the mind afa nkobo sasa so no o ka je wosare right na ma wonye trabia konkro ma me wonye trabia konkro ma me mentena wo mo na mentena wo mo trabia konkro yes hallelujah amen enu bi ne yesiri ha no trabia konkro ntemadan jame so amen ene nipa bebre empa soroko what fear asoroko so nkobi Jesus won say sofo bi preach o TV so ofa number na sofo me hani hallelujah yes o fra wo ma na kwanjere so dem opade o ye dem brother o sham na te sakra badwen unya dance so dra dabi so wura aso dem aji so wura aso dem sam emfaso dia wo nyame fie o ampa bebre enso na no ye sisie no emfaso wo so yes bonsema wuru sa so ni babo wuru asori fie a obenya waje ne fa hodie so jase enti no wa na den sa obegu nyame nso na ho fi enam nipa bi so do ho anu obi ka kira o say Ghana so fo nyina nya correct enso na no wo ni nyina omudi nduro na asisie etu ko wura mu amfaso bi anu a wo benya wo moto no mu ji nkrofo sika jame so amen enti amen ni baba brebe ani Kristo nso dan emoate corona no kura ba no kura de abeka kire corona no me na we ga cha enti obi ti abro kira wo hwa ni a asan kura won gobi woni asori a ni di wo mu a wo tia ne tight di wi anu ada jame so amen woni asori a wo komu ekotie nyame asam na enso da no osisi wo no ye freni shiadai yes na so dai anya so eye shiadai said the sorry for because ye ko shiadai so dia say eye shiadai ye ko shia bi ba sini nya ko ho a no ma no ko boa ma ne nkwada ne enema ye ko ho no ma ade ba ko pe ne ye yesu nyame asem ni abom pai jame so amen enu ati no so dia say ya ni Kristo to nsadidi ampa communion ho asem na meka wotimi ntra ofie nka say sofo mema communion dabi ana communion so ani bi so onka nyame ma ho unyankwa jame so amen akwa ba be ka ho asem unkwa ampa praise God hallelujah asore fie ani ekwa di nsutiri mu asubo yes so di fie na wanya Kristo nsano jame so amen tenso da no yesisie no yesisi for a Kristo for a omopa nkwa dugo so nyame asem wi a na obe demonstrate asem na wusia na e wo hwiase na wo mom nim Kristo no age asempa na di no mso do mo bewura fekun jame so amen yente do atoko Exodus chapter 25 verse number 8 what was I wase ma wonyo trabia konkono ma me manza fo ne trabia konkono ma me na mentre wo mu sadia ma me betre wo trabia no tebia ene ho ne ma nyina sadia mentre wo trabia no tebia ene ho ne ma nyina sana monyo no yes hallelujah amen eto nyagopon ma Moses wo kira no kwan a onfa so nsi asɔredan ene niam a onfa nsishim ene obi timi kosi asɔredan no akɔgye adu abɛhase nyewu ensankyire ni ndi entwementi sikanti kwade baba ne nche amen ewiase enumonyam ene dia obagye nti no akɔgye adu ahyase sɔfo wo wiye baba to pa jade wo ye sakra jame so amen so woni batia o ani yakronkura Kristo tumi no agaza baba tiram na wura so da mo ho a onyame fa so are bai a pa waje am obi a wo be wura dodo no so ntumi dabi jame so amen tu bo wura so da bi mo a onyago potani fi ho because abrabo no ani pa bi di ba no enso Kristo ni ntodofo sa wo hwam na wotie ni ame se yedi ba dia no eye Kristo asɔredan babi a wonam biara hu se Kristo ka ho na do ye nsuohunu yes jame so amen nti abra Moses
wɔkyerɛ no kwan afa so nsi Asɔredan no owie no yɛwɛ tumi a ɛba hɔ. Exodus chapter 14 verse number 34. So some of TikTok like video na share my media so Facebook, YouTube also obetuma share no like no comment. Amen. Exodus chapter 14 verse number 34. What you say? Ɛna munkum na bɛka tahyia ntomadan so ya bra Moses ewie Asɔredan yɛ ntomadan den tan yɛ ntomadan. Yes. Nto owie ya. Ɛna munkum bɛka tahyia ntomadan. Ɛna munkum bɛka tahyia dan ntomadan so. Awurade Nyankopɔn ni monyam bɛhyɛ tenabea no ma. Nto twodi bɔkwa no ɔbɔ so bɔ asase no. Na ni dia bai. Na ni monyam bɛhyɛ tenabea no ma. Na ni monyam bɛhyɛ tenabea hɔ ma. Na Moses ntumi ɛhyɛ ntomadan no ma. Hallelujah. Amen. Eti tumi ɛsɛn so bae no na enye tumi ketewa. Efisa. Na munkum ne te so. Hallelujah. Amen. Akristo no ba wiase. Ebile mo so mabrabo yi. Eda na tim koju obi kun. Na the same time ko wura asɔre fi. Nsuru nyame kora. Eda na tim ni obi yere kokoda. Na wo ye dware ekogina pulpit anim so preach. Nsuru nyame. Na musuru ni. Jame so amen. Amen. Eda na tim ni obi ko guest house. Na na ko contract. So ase abayam wo adwuma sefa no kodie yi adwuma ko wiase hwe sika a wuti go account so wo for so ya sɔre pani udi agro Awurade fa wiase bɔ ne nkyɛ. Amen. Keke ba bro mama. Exodus chapter 40 verse number 35. What you say? Na Moses ntumi anhyɛ ntia ntomadan As Moses ntumi anhyɛ ɛhyɛ ntomadan ne efisɛ na munkum ne te so. Eti ebuma bɔde bɔne wuru ransɔ dem Monsakra nyɛ ma agye nyame fie yɛmfa bɔne nkɔ it is a Kristo mogya ne bia so a buni badua ne sɛ kronkron adeɛ ampa na fa hyɛ Kristo no monyam ɛwɔ ahotiam gyame so amen eti abere a tumi ne bɛtena hɔ no ɔn sɛ titibire mu no Sakaria mo pɛ so from Moses time wotumi fa open nkowura asɔre fie ti sɔfo no kora wo lidi no kora ɔkɔ a yɛde ahoma bɔ ne nan ahwɛ no wawu gɔso wura hɔ a wobɛtumi awu asamato gyeme so amen enti Onyankopɔn ɛberɛ a wɔne wɔ mo nam na Kristo nya mmae ana wɔde sɛ ahyɛdeɛ wɔ ma wo nti tumi ne ba dan no mu no ana wɔka kyerɛ wɔn Leviticus 19:1 sɛ abrabɔ mu hɔ no ma sɛ sɛ wɔmɔbɔ kɔ Leviticus chapter 19 verse number 1. Yes. What was say? Yes. Na Awurade Nyankopɔn ka kyerɛ Moses sɛ, "Ya bra, ni tumi ne betena ɔdan ni mu no. An wɔka kyerɛ wɔn nsa, kasa kyerɛ Israelfoɔ no sɛfo no nyinaa. wɔn Israelfoɔ no kɔkɔ. Na ka kyerɛ wɔn sɛ, Na ka kyerɛ wɔn nsa, monyɛ kronkron. efiri sabra ɛkɔ yi wɔbɛyɛ deɛ bɛyɛ. Monyɛ kronkron. Obi anya kronkron. Efisɛ me Awurade Nyankopɔn. Hallelujah. Amen. Kronkron abrabɔ ni mu a. Hey. Obi so ani enye yi. Dabi. Nkasa Yesu Kristo abewu amae. One save or save no. Me bacho. Said you won't get in sanity. So just here. Bible say, dear Unyankopan wono on cobon who be. Na de work ye bonimpo. Na okai so I bon no patch a no conbian on the Christo Hunomo. Would it be an aquay? Nazar better than Yamifi. Ebe, any Christo the two in ye. Jamaso, amen. It's a 2 year I was saw them. Enye tumi ketewa na so na Kristofo bebre de sa tumi ni diagro na wa ya sore ya pon nsafo manyina kodu won matena ye na dua na doa na nipa bi nso asete ekuo foforo akiri ye wo sofo wom ye wo ahwefo ye wo epran hwefo ye wo difo pani ye wo adundofo pani no so be hia na waso de anim a hia mo be hia ni Kristo mo abi mo yɛ ne man ko underground so for the efa so kontono so ya nso adwama mama wode na kora na one ne tie no mrante wasafo mu nyina bɛbɔ dwaman mrante na wasafo mu nyina ya bɛbɔ ya mo mo dwama basa hallelujah amen e baby asafo bi the same thing na adamu ni fo no toilet janambia me kan toilet janabehu janambia esi asoda no nche ope no mahunu se ya na nkrofo ta akoyom hu ye wo so ana mkoto adwamo honhom egu so de wa bewura so bia no wo ye dai na kopem bon sam ye fokio zamnyo eti ebiru a modidi contract ya bon sama ba mo pa
muru Asɔredan ani Kristo asafo asusu video no mu hweye onyankopɔn de nkanta be pram jama so amen ya to osai Leviticus chapter 19 verse number 1 na Awurade Nyankopɔn kasa kyerɛ Moses sɛ to gaje Moses sa kasa kyerɛ Israelfoɔ sɛ fo ni nyina ka kyerɛ wɔn sɛ monyɛ kronkron fi sɛ me Awurade mo Nyankopɔn sɛ me asafo Yehowa meyɛ kronkron. hallelujah Amen. Awurade Yesu Kristo enumonyam kanidi Amen. misɔrɔfo misi eni badian eye Kristo Asɔredan Yes. it is a Kristo mo jani bi asoso a ye kronkron Kronkron bra. Bokronkron bra enkwadwunu ni ho bone Dabi. enfu obi ho asɛm nhyɛ mu jame so amen so wuri sana tu sana mo no a Kristo asɛm no betena mu na be nante tene ni Yes. nti abra ɔde asɛm wo akyire wɔ no ɔno ɔmo nante ya koduru baabi afei na ɛsɛ sɛ Yesu ba because ne nipa so ɔde na Aboroso. Bɔne na dɔɔso. nti okay Jeremiah 31:32 a wɔ se me ne wɔ mo bɛpam apam foforɔ ɛnte sɛ kanea pam no Yes. jame so amen ore hwɛ wo kaka bi ma me Jeremiah 31:31 yɛhwɛ asɛm bi wɔ me se ɛyɛ True Church International Kumasi Sokoba Wood Village Evangelist David Ojewura ana me ne wodi nkɔmɔ no me no kasa fa yɛ nipa dua a ɛyɛ Kristo Asɔredan jame so amen Jeremiah chapter 31 verse number 31 wajo sai wɔ se hwɛ ɛnɛ bi ba Awurade Nyankopɔn asɛm nie ti bɔne na ɛkɔ soa no afei na gye nhyɛmu Yes. nipa bi asam generation bi aba onyankopɔn wɔ wɔn a oyi wɔn amomu lidi ne man eti sɛ ɔman na nsuro nyankopɔn no man ntwo mo mfiri bɔne ho na onyankopɔn yi saa leader no kɔ pa wɔn a bɛbɛ akyiri nyinaa bra bɔ sɛe yes ɔmo bra bɔ sɛe jame so amen eti wɔnam Jeremiah so bɛka kyerɛ yɛn nsa hwɛ ɛnɛ bi ba Awurade Nyankopɔn asɛm nie Awurade asɛm sɛm ne Israel ne Yuda fie nyina bɛpam apam foforɔ sɛm no ɔman no bɛpam apam foforɔ ɛnte sɛ apam a me ne wɔn agya no mpamyɛ ɛnte sɛ apam a me ne m'agya no mpamyɛ no ɛda me so sɛ wɔn nsɛm yi wɔn firi Misrim asase so ɛda me so sɛ wɔn nsa bi yi wɔn firi Misrim asase so na ɔpupu mampam nanso wɔn ani ma asam so ɛberɛ na meyɛ wɔn kunu no ɛberɛ na meyɛ wɔn kunu no Awurade asɛm nie Awurade asɛm ni kɔ verse number 33 yes na yɛn ne apam a ɛne yɛ me ne Israel fie bɛpam no wɔn ni apam a Israelfoɔ me ne wɔn bɛpam Awurade asɛm nie mede me mmara bɛhyɛ wɔn yam wɔsɛ mede me mmara bɛhyɛ wɔn yam ɛbɛhyɛ wɔn yam na matwerɛ no wɔ akoma mu na mɛtwerɛ nsɛm no wɔ ɔnom akoma mu na mayɛ wɔn Nyankopɔn na mayɛ wɔn Nyankopɔn na wɔn nso yɛ me man na wɔn nso yɛ me man na obiara ɛnte ne nyɔnko na obiara nso nkyerɛ ne yɔnko sɛ na obiara nso nkyɛ ne nua bio sɛ ɛnkyerɛ ne nua bio sɛ hun Awurade hallelujah amen ɛnso ɛnɛ te sɛ wɔsɛ mɛtwerɛ me nsɛm agu wɔnom akoma pono so na mede me mmara hyɛ wɔn yam ɛdu me da wo nkwa sɔre nkwa na ate fie hwɛfo so saa no ɔtete bi ɔno aha no nti sɛ aprenke nsima Chelsea ni Man U hallelujah amen hombaba ntew mu hombaba wonni nyame honhom Kristo honhom ntew mu hallelujah amen du kwasa da the same time ɛda ɛsɛ sɛ ɔkɔ nyame fie na ɔkɔ sɛ Kristo de mo nyam no na ɛno nso so ɔde nsɛm bi yi no ho ano yɛni baabi ayɛ Kristo Asɔredan yɛ o nti ɔrɔfo wo te bɔnem sakrawa tua no pɛi na wadwen sɛ wode wɔ hɔ gyame so amen ɛfiri sɛ ewiase wai obia ne wɔno a wabɛtena mu a wayɛ de ɔpɛ afa ne ho adi gyame so amen ɛti onyame asɛm no a meka kyerɛ wo ni Jeremia sɛ obi nkyerɛ obi sɛ hunu Kristo iti wankasa na ɛsɛ sɛ wote wo a wohunu sɛ ewiase wie brɛ mu ne ɛwɔ no nti wobɛsakra wadwe gyeme so amen nti apamfoforɔ no ɔne Yesu Kristo iti wokenkan John 3:16 no a ɔse sɛdeɛ Onyankopɔn si dɔ wiase ni deɛ ɔnam Jeremia so kae no ɛna ɛbɛyɛ adwuma wɔ John 3:16 gyeme so amen nti sɛ wobɛgye Kristo di a na wɔbɛtena wo mu na ɔda ɔnkonkron bi so ama ne nipadua no ɛho ate ɛwɔ Kristo mu gyeme so amen sɛ obi firi wiase ba Kristo mu a na Yesu Kristo mu gya ne tɔ no a na ɔnante Kristo ahyɛdeɛ mu a onyame ne ne ba bɛtena John chapter 14 verse 23 ɛti sɛ wɔne Kristo adi ne Kristo ntim mu a meserɛ wo
Judia wutidi ya ni paye. Dabi. Nshanga ba de adu. Amen. Keka wa bonengwa. John chapter 14 verse number 23. What you say? Na Yesu boaso ne say. Jesus so boy ka say can say Judas Iscariot to say Obi domia. so obi do me Obi di masem so. obi di masam so. Na menta beto no. Na say udi masam so na jare Obeto no. obedo no. Na yebeba ne nkyɛn. Na oyebeba ne nchai. Na yabɛyɛ yɛ ntena bia ɛwɔ ne nkyɛn. Hallelujah. Amen. Say obi di masam so a Kristo so ba de be Obeba ne nkyɛn. obeba ne nchai. Na yabɛyɛ yɛ ntena bia ne nkyɛn. Awurade ba wa ne nchai. Amen. Brother anapai di nyame asam so ate. Sisa anapai mesraw alidio di nyame asam so. Kristo se men sa obagire di no atero na asam. No wagire nsam so aba de bai. Obeba wo nkyɛn. Obeba wo nchai. Yabɛyɛ yɛ ntena bia wɔ ne nkyɛn. Nsanka Yesu Kristo di. Amen. Mese se Kristo ba wa brabo mu afedi o ye biye Yeye. Wa ne bayifo. Kwani mu. Wane bonsam. Wa ne bonsam. Jame so amen. Amen. Wo plane pe Awurade beteto. Be yudwiri. Nanso bebre ntimi ni Kristo anya pam. Dabi. Nanso pese hu Kristo ni manyam. Ebe Enye ye. mise ni badua Kristo Asɔredan. Yes. Nto wo bu okura wo tie bonsema bone paase wonfa ye kan say product ya eya anyima ebe promote bonsema dwuma na mra bonten. Sane man nko ano promote. O say we de ena say move our system no mu. Na abaso. Ena abaso. So for you to me. This Asɔredan ho ton. Aso pani su to me. Rade baba nje. Amen. Onya ska ode akobie apetashi bia ba. Ye be hu atrenefo. Jame so amen. Amen. What you say go? John chapter 14 verse number 23. Yes. Na Yesu boase no say. Yesu so boase no say. Sɛ obi dɔ me a. So obi do me ya. Obedi masɛm so. Obedi masam so. Na mɛnka nso bɛdɔ no. Na maja so bodo no. Na yɛbɛba ne nkyɛn. So odi nyame asam so a. Onyankopɔ so ba re ba. Ɔbɛtɔ. Ɔbɛtɔ. Na yɛba ne nkyɛn. Na Kristo bɛba wo nkyai. Na yɛbɛyɛ yɛn tena bia wɔ ne nkyɛn. Hallelujah. Amen. Onza oda ye kura tia se Kristo ni unjai. Oda ya so kra kyerɛ. Oda ya wo so kyerɛ se Kristo enimu. Ba kokra ne man ko yi. Na ede na utimi da so da na obi ne wo da na wo da nyane anu ani ade. Sa na bi ni o. Obi ti o timi ko off say oba ya kyɛ. Ade de na si. Ese gay de meta so da ehu na o ya no. Na se wo makura o. O makra Obi timi da so da ye na wo ye sa ne me na ni age. O de da im no chen de. Rade ba wa nche. Amen. So pesa wo Kristo ni mo nyamo a. Je Yesu Kristo di na sho ni badia so ye. Yes. Jame so amen. Amen. Kristo mpa bone. Dabi. Risa, wadi kam ye tase o living God risa wana wa ya kronkron. Ntimonya kronkron. Timo so monya kronkron. Yes. Kristo ya kronkron. Yes. Holy Spirit wa so jina brane. Yes. Jame so amen. Amen. It is only Kristo abaya pamo a. Esese wa bra ba ho bo nyina no. E fa Kristo dia so. Yes. Jame so amen. Amen. Come on. Verse number 24. What you say? Na dia won no mini ni nsɛm so. Na dia won no Kristo no. Woni dia bai. Oni ni nsɛm so. Woni Kristo asam so. Na nsɛm a mote ne nyame dia. Na ensem a yati woni mo anya ka kire wo no. Kristo asam se anye ni o. Na ɛyɛ gya osoma me no. Eye Onyankopɔn a dia bai. Osoma me no dia. Osoma Yesu Kristo ni yen sa. Ya no bo sampa no dawro fanchen. Ene nsam. Yes. The brother so boje wo Kristo mu a. De ne nsam so. Nipadua no fa bo for dem Kristo awo no kurom. Enale nkontomponi. So ti ase a. Emaya asani. Ade bia wo ye bia hu se. Wo ye no Kristom ama nipa huru abehye Kristo no nyam. Yes. Obi timi hu. Wo ye Kristo nipa. Na yi ase afunda ho ye be ye wu fosom no nsem aye kafa no nyina nya papa. Anya papa. Chichiu sa. Hallelujah. Amen. Nsem aye kafa no ye de be. Anya papa. Enya papa. Dabi. Na obi a wo yi ase ye ntimi ni wo adanse pa unko ni ye. Unko ni ye. Wade baba na nche. Amen. Abra Kristo abetina mu no. Esesa wutimi bo kronkron bra. Na akonfa mo de Yesu Kristo e kan wa han. Jame so amen. Amen. John 4:24. Misano pa ma samato de say ye ni badua ni ye Kristo Asɔredan. Yes. Jame so amen. Amen. God.
John chapter 4 verse number 24. What you say? Wasina onyankopon ye honhom. Tienio. Waso onyankopon ye dey. O ye honhom. Onsa confirm me. Waso onyankopon ye honhom. Yes. Te honhom na wo ye no. Wose enso enya dey. Na wona wo sore no. Na wona esum Kristo no. Esese wo sore no honhom ni nukurem. Esese wo sore Kristo. Ewo honhom ni nukurem. Wona obo onyankopon din no. Esese wo boni din wo honhom. Ane nukurem. Ane nukurem. Ba. Nukurem. What are you for? Can correct. Me say all of for. Me say say we are no for. Now you who me. David. Obi a we who me ebia no. Odwene nipa yiyedi ho. Obi a we who me we Kristo hu me. Wodwene afoforo yiyedi ho. Ba yiyedi so nani. Yes. O hwese onyankopɔ adwuma ɔyɛ no ɔbɛyɛ no nukurem abrebia. Omuntanjia David. Oya papa so oya ne pa. Ya ne pe. Ono bi ntabi wo sumase. David. Jame so amen. Amen. Edi odofo wo so me na wutie me no. Se ya pese ya pe wo Kristo mu dia. Nyame asam se me nkan cho se yenya kronkron. Yes. Nipadua no fa bo kronkron bra. Shatade bia wutimi hye. Di pia bonte. As a Christian. Nyakora o. Look at how we see dress. It will be just saying, I'm not too one. I say, we are so home. I have also more. And no could say that pa, me say, some who could be so damn pa. Or whatever. Now, some of our body weight, you know, upon kiss home, if you saw them. Will be a woo, need not see I saw them. Will be a woo. Ah, Kristo asem tire say yemfofuru kogu aso dem na sofo so e dia kosi wo eje ho communion je ho afode e da je ho aforebo this also Kristo adomu bi aso so no mo tane bi atowo a brother live a sinful life ahotie abrabo very important. Yes. So da ba ya obo mpaya onyame tumi ebetimi sane ade be aba won chai alle Kristo hwehwe Nshanko ba de dinda. Amen. Dia asase e bo konkron bra. 1 Corinthians chapter 3 verse number 16. 1 Corinthians chapter 3 verse number 16. Dia asase e bo konkron bra ko. Wase na munim se munim Nipadua Kristo Asɔredan. Hallelujah. Amen. On say ye kan wase anya konkron no John 4:24 no. Ana Paul ebe kirem sa. Munim se wuyi Onyankopɔn Asɔredan. Yenim sa. Yeni bari aya de bai. Onyankopɔn Asɔredan. Question. Sisa awo shame na wutie me bacho anidim Awurade asam se me misa osha etu wunim se wo ye Kristo Asɔredan eja Awurade se misa osha etu wunim padia no wunim se Kristo Asɔredan sam se obi si fimu na wo kotene mu a ene madada wo de kom Ambankum. Pentina wa pentini dan ohweni ye. Hweni ye papa. Tasin de dia wo mo be so. Omo be so. Ententan won tete. Otete. Dentin wo ye sa de no. No bo ho ban ye. Se be ya tam bi fi no be look nice. Obi twemu a. If na fu. Wotene ne sa hwefie no so a. Wa ka video o si ye. Yes. If you wura no kura no on tan ya baso body o. Di o si fie no. On wo kan fo no. Ah. If you do your painting come pa o. Star never pa. Hallelujah. Amen. Na wa boni pakora re bai abaso. Yes ana diana. Sari ni badua no eti o Kristo fam. Edi sa wo sha wo ye na Kristo tumi no. Holy Spirit abetra mo a. Ye she Kristo ni monyam. Enya wo. Dabi. Wale baba ne ncha. Amen. Do you want to Kristo ni monyam afa amba. Yes. Utimi to jom gagra no aje ni monyam na ma no. Ene kwa menko. Hallelujah. Enya de amen. Menko asore no. Me heso metima to a. Omo sore omumu me. Mumum ba kokura se me na me lidi asore ma na no hwe enuma me to ye. Ma huhum sane ye. Mo tietia manim. Enam de mo me ma. Hallelujah. Amen. John say
sɛ mo anhyɛ kristo no mu betimi kura nyane ma afi abom ama Nyankopɔn ye Yesu na kai ono na kai nsanka kristo ni amen eti tumani bia na Onyankopɔn ɛna na adom so ade ahyɛ wo nsa no fa wo brase ɛne adurumutie yɛ ho adwuma sɛ de Paul yɛ no yes hyɛ kristo no wonyam ɛwɔ nipadua branch I want to cry for anybody so asa for the atiase ma kristo ate ababa wa control na wo some she kristo no nyam e wo nipadua na ya somo ishanga ba de ni amen to so me 1 Corinthians chapter 3 verse number 16 what you say munim se mu yo Nyankopɔn Asɔredan dendi asase ya bɔ kronkron bra dendi asase ya bɔ trene bra dendi asase ya sie nipadua so ye dendi nipadua no esasa me pacho bebre ye de mu Nyankopɔn afebɔ ene sa munim se mu nipadua Kristo Asɔredan nipadua ne Kristo Asɔredan na Onyankopɔn hu ti mu ana ana Onyankopɔn hu su tie mu ana se obi se Onyankopɔn Asɔredan a to Kristo ne ai Kristo asem se me ganjo se nipadua no Onyame hu tim yes home no ahome no e Kristo hu yes e da de wura nsiom na ye tiatia wo no ana Kristo tumi ba wo nkyɛn it is a Kristo tumi bia ba wo nkyɛn dia ɔse ye de bai se obi se Onyankopɔn Asɔredan a it is a one hweye na wo sai Nyankopɔn Asɔredan we ya se no Onyankopɔn bɛ se no hallelujah amen so obi sifie na sam obi de budoza ebe du to go a nipa ko va no God obedi mekɔ kɔ bɛ gene do obeboka jame so amen amen e kana babɔ no so ya wo kyese se ne hu be si akere wo no bɛ kyere papa di sane Kristo asam no kyere se nipadua no a eye ye nipadua de tie eye Kristo Asɔredan yes it is obi bana dwon pɔ se what the wiase ba opone ani mu afidi ye ebe se nipadua no pa se no Onyankopɔn bɛ se no Kristo so ba ya bai bɛ se no hallelujah amen ya gina ya tie mu no pai se free sabre ko ro brother 2024 fie wura mu no hwɛ nipadua so yi yes wo yo ba na utie ne a enkoba dwaman kɔbɔ dwahan enkwale de nkrofo sika ni abrawo mpɛ wo mo abrawo mpa wo no jame so amen amen wo yo branches so the same thing nkasa mana efo ukita den kese wa no de and me wibi nti wo ba wibi afa ho adi be wunta nipadua e Kristo Asɔredan hwɛ so yi jame so amen amen wɔsɔfo fanyamsuro atete nsafo man nyame suro yes jame so amen amen woni ba bia na wotia saso osu bia hu yema Kristo awre ho oko media ba ko bia ba bigo ne sa anema no sa live no sa app no ho na Ghana from my binum ne other countries no wo makoguo app ho de naked ngwa hwe kwatre kwa ebi ko bo dwaman direct wo ho na wo bi sam aniama bonsam ena bi so ya no wo di ano na bema na wo hwe na kire se yes star we mame ni momo ayi nyina eka ho ma program bibia ntu tuatu mu ana wa ye de ama na te hunu wa filiza no filisa abraba bi bodo na Kristo di adoma che di ama so di asese bo nyame asemu da wuro sori ana o ne nam ho bi na o hwehwe sa ne ma no ye preach one like one share on say so di ase on vani sika so mo nyame aduma ubi wo kobu nsam wade ma wiase mo ncha amen ka wo mama verse number 17 what you say obi se Onyankopɔn Asɔredan so won hwe ye na se nyame Asɔredan no e no Onyankopɔn bɛ se no nsango ba de ri amen so won se nyame Asɔredan no so ba de bai bɛ se o e de di atire adu batu gemu ahyew efrise Onyankopɔn Asɔredan ne ho te Onyankopɔn Asɔredan ho te na ene muara hallelujah amen anya Asɔredan no esi ye ka se mo mpɔte wana wo ko Asɔredan no e ye nipadua no o se ene muara Asɔredan we de bejura to go de yes ne one time village Asɔredan wasuru bom na sase je so ebemem kukurudu jame so amen kesi wona wo ko Asɔre a English and omni Asɔre air conditions and they said they must that kwetu nyina no me pacho wasuru bom na sase je so ebemem e bejura to go jame so amen na mom dia som bo a Kristo na ni ko ho na de bia won hwe se ye bedi ni nie eye ni padua adwene be na wodwen nsuo be na susuo
ade abati tuala amwo kwaduma hwe plans wo de gu onim plans ade gu onim pa tienio ade abati tuala amwo kwaduma hwe plans ya wo de gu onim bisa wo so eti so Kristo ani na Awurade ni baje ho ana nsanka ba de ni amen nsane de ensam tuni simte dia yes jame so amen amen wose yamo kronkron bra lam dodo no a ebinum Nipadua na ye Kristo Asɔredan o ma se no dodo na Asɔredan obo ma na Asɔredan ye the white paint in the paint ye white paint o sa so ebo no makala bia na no pe Kristo ono no na Asɔredan white paint no adane brown yes obo no ma paint ni nyina wa boninti wala ho onenche amen obo no mo am say cement ya cement o dan mu nyina atutu so dia say abondi bonene nkwasiasem bonene ne nkwasiasem Jesus nkwasiasem bi empie obedi akire sesi a obo okura na no kura na eden kekaye akeke Nipadua na no na kasasa yenim mu odi akire kekasam to nkrofo so jame so amen ebirima popo se de evangelist ojewura oni osofo ba chi nam yi na wo nyame adwuma no di papa na chi kakra ne nemu nyam eba no ebe da akọ de njai nya ko information bi de power bi nso so wote wa plan no nje ye heda no ni din komwa kwa chiri ne titi sika mani dia secret bi obeka kire be ka kire pray so what is that sakrawadin we untam we come untam na secret bi ansu ni ho jeme so amen e pa ebirum e bonus mase so what is it ye na sere be ya mpaja bi a e ba no e sankai ntimimba be ka kire ogina yie jeme so amen ya kira no sa ya de no kunsa no abama wias so just if you say djuma bi ni wonu mo a woni ba ya obenya nketu apon won a che Kristo asam dabi so we are willing to die for the gospel yes jeme so amen ya boy adon pose ya batu nyame asem wonu kurom wa masempa no bo wa masempa no zawo wọ́n bọ̀ sí ma fa so sẹ́ wọ́n bẹ̀ sọ ìdúmọ̀ náà hwá jìnnà yìí jẹ́mẹ̀ sọ amen ebi wọ́n sẹ́yìn náà ní Asɔredan bọ́ni ntí 1 Corinthians chapter 6 verse number 9 1 Corinthians chapter 6 verse number 9 wọ́n jẹ́ sáyé wọ́n sẹ́ tẹ́lẹ̀ ihu hiẹ́ yìí wọ́n sẹ́ tẹ́lẹ̀ ihu hiẹ́ yìí tẹ́lẹ̀ righteousness yes tẹ́lẹ̀ ihu hiẹ́ yìí sọ́ọ́ jẹ́ àṣẹ sọ ní bẹ́ẹ̀ tí ma mọ́ tẹ́lẹ̀ ní ẹ̀bẹ̀rẹ̀ ó bẹ́ẹ̀ dẹ́nu ó ti ma kọ́ heaven sọ wọ́n ti ma mọ́ tẹ́lẹ̀ ní ẹ̀bẹ̀rẹ̀ ẹ̀bẹ̀ dẹ́n yẹ Kristo honhom ẹ̀tìmẹ̀ ní wọ́n bẹ̀ tẹ́lẹ̀ sọ wọ́n ti ma mọ́ tẹ́lẹ̀ ní ẹ̀bẹ̀rẹ̀ brother náà bẹ̀ wí asẹ́ bẹ̀ yẹ dẹ́ sọ wọ́n ti ma mọ́ tẹ́lẹ̀ ní ẹ̀bẹ̀rẹ̀ ẹ̀bẹ̀ dẹ́n ní wọ́n hu Kristo ní wọ́n nyam jẹ́ Kristo fún ọmọ tiẹ̀ mẹ́ adọ́fọ́ ní wọ́n fi nyàmú yẹsẹ̀ bẹ̀ tẹ́lẹ̀ àkwáyé dẹ́bi yàrá mi pàmò kyɛw àdọ̀pọ̀ yìí wọ́n ní pẹ̀lú yàrá ẹ̀sọ́ mbọ̀ wàt Kristo wà ní ewu kwa jẹ́mẹ̀ sọ amen ẹ̀yọ̀ pẹ́ẹ́nu ẹ̀rọ ọ̀dẹ́ afẹ́rẹ́ yẹn sí ẹ̀mẹ́nyà wọ̀ kyẹ́ mfiri yumam nti sɛ adom bi asoso a bu nipadua no sɛ ɛyɛ Asɔredan kɛse a ɛsombo ɛma Onyankopɔn gyeme so amen come on 1 Corinthians chapter 6 verse number 9 wajɔ sa watwerɛ sɛ yes anasɛ wonim sɛ wɔn a wɔnte ne nya wɔde Nyankopɔn ahenni no obi a wɔntiri biara have wokɔ bi ɛnyɛ yie wei ɛyɛ straight obi ɔno ɔsɛ ane yɛ mu atan asabakafoɔ deɛ mode mo yɛ na mu bu atɛn mo yɛ na mu bu atɛn we yɛ enjoy mena enjoy me yɛ printing press praise God amen yɛnti dɔtɔkɔ a enti mo ma wɔn dantaa mo nti hwɛ yie ana wɔn wɔ bi a naadaa adwamanfoɔ deɛ di ka yɛ adwaman fornication adwaman adeɛ dwaman sɛ sɛ bɛwura Kristo mu a wogyina hɔ a wɔngye aseɛ ɔgyina hɔ ante aseɛ ane nti na sɛ sɛ woyɛ Kristoni woyɛ Susana woyɛ Mary so wode aseɛ yɛfrɛ Erika Salome yɛfrɛ Priscilla na ate Asɔredan na obi a
ɔyɛ ho adeɛ wɔtumi no da nyɛ wode da saa asɔredan mu ɔno ɔbɔ dwama saa yi mu nyinsɛ nyina to agu bi ɛfa ne bi so called prophet wɔntumi kari sika ama ɔba wo ne na bɔ dwama nsɛ ɔnkɔ sɛ nyinsan bɔne ne mmuyɔ woyɛ kristo difoɔ wonyɛ difoɔ wiase bɔnsam ɛne ne tumi ɛna ti mu ɛde woyɛ adwuma adamani wopa sakra wadwen ampa sɛ wɔmu nipadua no yie na wɔmfa nhyɛ kristo no monyam a me sɛ ɛda di akyirɛ no wo ho bɛkyerɛw yes nti nyame ma ne ɛdɔfo nom evangelist David Ojawura meni abra no pay me 2025 we no de bia no ma making me mindset to say every week as something can yan yasem ene ne adwuma Onyankopɔn de ahyɛ me nsa every week bia no menti me kura me one day meba ma be kan yan yasem me wia me wia madwuma na won so Jame so amen. Amen. Dento do choko e dwamanfo. De dinka ye dwaman. O de ti wa so dem. Ene Christopher bebrebe. De ti ni sa bonen ketenkete. Worship mo emi fiancy. Hai. Isa be wo wajirifo bi mu. Wo emi bestie. Wo te ha. Na wo ni obi ahyehye awade wa aburukyiri. Awaburukyiri. Ono so no afi no ko no kura no nya be 3 months. 3 months pe. Oko no aka just mba me ba be wow. Wow. Sister open twazo. Twazo. Nyama nkoyi. Wo US or Canada. Or Germany. Me ba be wow na eye ode. Da be no binya pipes. Hallelujah. Amen. Na hu course no hu video pictures ene nyama bi yi ho sa dwaman komo. Oda na tumi bi na ere be. Abeda. Nyama nkoyi kura. So da basa e be na so da bone. Wale mo bone ncha. Amen. Keka wo ne ngo. Ani abosonsonfo. So ti ase. Se ebinum ane sa tumi wei abeya pam. O ti aso vie nso asamba ya no okobosomo. Kuzuya me ensanchina baako. Na he ne ntumam. Wo feri nyango bonko. Jame so amen. Come on. Any waresafo akohwefo awre ho. Na se me ti ase me wura ho. So called prophet bi ni watime ja na yere. Timi ja na yere. No sati aso dem For no reason. Oso oba ni mu no. Wei. Sebo la date. Oba ni mu no we ja asore na wo sa ba no sa hye nkom aso dem wo. Asembia nti wo ja na yere. Aso wo be wo yo. Mun sey. So obi ni yere, obi ni kuru. Ataba samwa. Mun hye na mo fa ba bia no kwensam ne toro emfanto. Wotime gina so ja na yere esa ekwa asore esa kwahye ngom. We Kristo te wo. Nti eni ba bebrebe abra wo sam o mo bon fa Kristo kwa so amanya mitumi adwane agyaw. The village ha yete no esa last me catch you say ha ne yefra no no nonsense place. No nonsense. Yes. What the fuck was asema ma hawo? Oso fo ba che ni so. But the was ma ba. Was you face no. What the face no. Say the be o ka was face no. Hwemanim ye. Na ya gwa ye di na je gwa no betimi ne kwasema ba. Ansa na enuru na mimu na ye discipline wo no. Udimirika na obedwane afa nuam ho. Jame so amen. Se so anya ni sama tumi bi ansani mfiri soro aw meteki lidia o mesa asore nampa. Jame so amen. Yeje do choko awaresefo akohwefo ene mmerema da wo mu a o mo bosa abra we no o ma se Kristo asoda akohwefo no. Yes. Akohwebra my topic bi se akohwebra nye me peda ne be ka ho asem akohwebra ye bi de papa akohwebra opan sori a onam kwa ho a prekonam pok otano ato ho bayire kweo no age ho mako ye ho mako. Hallelujah. Papa series baako papa de series. Hallelujah. Amen. Ne ka ho ko du fi a ma jeje adem no awe mo to sinchai wa ye mire wo huhuma wi rade mama ne nche amen. Chase ewiase abraba ha emwo di pan dodo onu anu mu ondo hu wurawura asiada mikopu ene se wiase fo na nke yes ade man sisi abegurugura Kristo de bia mikopu
Nampu party was and nam was may to sa Sam Sanyam granting. Amen. Barbara Abba ye toy on Toby David. Or this kind of send over. Hallelujah. Amen. Now no be so Barbara ni biato de tea woman. Say I'm 200 cities. Never ordering. And I'm so her full cry iPhone 15. Her full cry. Data week what was it? Top Barbara 200 cities. 200 cities. Nakin kai. No one yes and no go let you what was in the board. No boarding. Radama Banencha. Amen. Mrs. I'm sure anybody else here. Bonsamba before the Pagano no mum. Now the Olono pa and what do bayo. Ntarapai masa mi tudisa. Ye ni badia eye Kristo Asɔredan edi hwasuye jame so amen amen and more the part o wiase fam e ma wonti obi nse nyame adwuma jame so amen amen enti adoboboni a obi bobia e ma ni sei onyagopa Asɔredan no ene na ne bobo so ko ene merema da ene ehufo o so say no eno na ekoso merema ene merema da gay man mada no akoto ho kakumba no asena no sharpen no didi nsem hunu ise kakumba kura ho ayene ukoduma wonya bito de obenya to so ane boarding ise no bu okura ise kura mo strategy wo yusua na yes style bia na sabaton ni akoto de abe aduanye adi de me at this time no nyema bu ho a me nio yehuna wani o ma to ni jom de bia what is that some winning the ekosu osumase kagumba no e ma no omde lesbian no o me anu ma say twa o me anu ma sa be fa ho anu ma beton Jame so amen amen yende batoko 1 Corinthians chapter 6 verse number 10 what you say any wifo any brefo any sabofo any ntokopefo ne ntokopefo any amimfo nya onyagopa henie no sa obi awatimpa batia mu a wabraba wo paro entimi so nyamiani sa na kan mu bitie enti nyame henie no untimi nya dabi ne wiase so nya Kristo ahini a heaven oko enya bonsema hinim bonsema hinim su na wiye wojam ana akohuna mane yes jame so amen was sana na kariya bai sana kan mu bitie sana kariya mu bitie na fa wotware mo na watem ho na watem ho wa bumu Awurade Yesu Kristo mo edi so obiti boni bi mu a Kristo mo ja na betimi adware no yes ni patia no uhie adware foforo jame so amen we yes do consume akobu oso the brother encourage you sister encourage sofo encourage ahwase na wa hwe no ade da ho obetimi ahwase at any time but me get you jame so mo say asesa wotimi sekra wa ati so just say no jai bone ne yo no ma Kristo mo ja no asiesie ahuro ho na Kristo o mutimi no batena yes na sa woni Kristo abatena wie a eno no nipadua aba so tena ne aba jame so amen ko wase wadware mo na watem ho na wabumbu Awurade Yesu Kristo dini ye Nyankopɔn honhom mo hallelujah amen yedira Yesu Kristo mo janda so ye dwuma no wase wabumu bem enti se oba Kristo mu na obabotre na ebra na ohwe nyame asem na udi so a mo jana be bo bem yes bima obo ne se bone wa nyina no ware ba chaw jame so amen no for ni badia no se adia sombo asorani yes se na jo ne kan wa se so jiba se media ya be ba wonche no abetena brother Kristo to inside fra sister me se wo hia ma Kristo hwehwe Kristo tira kwan hwehwe na tira kwan wa no kuro na jiridi na fa hotoro so jame so amen 1 Corinthians chapter 6 verse 19 shasem kakra bi wo mame
1 Corinthians chapter 7 verse number 19. Yes. Anansa. Munim se muni podo e onkonkura e wo mumu a munya fro Onyankopɔn ho na Asɔredan. Also Paul asase subim. Was yenim sa muni padua no. Yenim padua. Aya onkonkura wo mumu a. Aya onkonkura eti emu a. Munya fro Onyankopɔn ho na Asɔredan. Yenim fri Onyankopɔn ne dia Asɔredan. Aya Asɔredan. Ntemu ne mo ho. Nti brother ono ho Otoma boden. Sisa ono ho. Mema bia wutie me ono ho agya. Wono hu wiase ebi tuwi no ado ba ne se men kanjo se wodi no moja ade ba atoma boden atoya boden enti mu nso Onyankopɔn ne monyam moja bia kasa o moja bia kasa enti adofo no a be poncho mo so me na mutie nyame asam sa moja no manento na etowo a obeso huhuma ba papa so dia say there was spiritual fruit a obeso yes se moja ne towa ye wa bapapa bia obeso ampa ama wiase ne ba wuro se ampa wo ye Kristo dia yes na ma Onyankopɔn ne monyam hye no adadu oni paduam jame so amen koda mra na we verse number 20 yes na otoma boden wotoya boden enti mu nso Onyankopɔn ewo ene monyam wo ni paduam mo hye Onyankopɔn ene monyam ewo mu ni paduam hallelujah amen eno na medi ka ken ka kire wo no so obezo hunu se wo hye Onyankopɔn ne monyam jabone ye so ti ase puwiase na bomode se wabra bobia wo bobia obeyama nipa hunu se Kristo mo jane ton emfaso abaso ampa se na nka wuti wiase famu no sa bra bodo utugu yes ama wabra bofofra obo no nipa hwe a wo mo hye Kristo no monyam afa wotima ba so huhuma papa ni bi Galatians 5 22 no na be dead yes homa ba no wodo enigye asundwie abojo chere ayemie papa yo gidie ene wotwo ene ani da ho na wona ye Yesu Kristo dia no abo honam ene ne nhye so dia no asenim jame so amen last quotation Revelation chapter 21 verse number 3 etinyama ene adofonom eye musomfo David ojawra ene ne anopai otemenkai ye wo Kumasi Sokoba Wood Village Bola Junction ukwera we ni ukwera bia yehia ebo mpae bia na show mo Facebook and YouTube a number na the screen ase no ofa me pacho obetim ni akasa ye be ma direction oba to major prophet Jacob Beche woni the D4 ene na sempaka for evangelist misumu obi na ye do akonyamere nyanya abo mpae so jase na ya twe Kristo anim se woni asori bia kwa me kanfo no kwari gidi asafo ede maw bra na yankobo wasu na beka Onyankopɔn nwankuo no ho ebra na abai enso ye mpaabo a ye de ama wonu a spiritual marriage wonu a omupeso omutu kwai wonu a omusanwo adwuma asai wonu a yare bi eda won so yare korankoro yobu okura yare na da no so ne boni bi ntina ma yare na ba bra nyampa nyame cha mfama jame so amen ye dimoti atamsa ye Kristo adwuma won kurum nti anabai message amde ba me tudi sa ye ni badua ye Kristo Asɔredan nti ye ni badua no so ye hwele yi a Kristo ba batinam na ade bia no ye bisa ne ahwehwa no ni tuminti ebebam amana broso na dankwa ya sanya bia fa amen kana mra na Revelation chapter 21 verse number 3 what was I na metene kese bi fira hwani mu ase it is those who tene kese bi fira hwani mu aka say sure Onyankopɔn tomodan woni pam na obetrem wo mu na wayane man na Onyankopɔn no ane won betena hallelujah amen it brother enelo paya me no be che nyame asem no me pa chaw ye ni padua no faba for dem Kristo yes asɔre no a ukomu asɔre no fa se wodrum se nkosua nyame asam aba demonstrate ewo mpotamo na nipa bi a wo mo soso mo na wiase abraboboni mu no wa brabo asakra wonom no ma beka Kristo adom ne bia hwe jame so amen iti mentu amasam no so biem Kristo ya adom a ebrapam ye besa ba ba hia so o person ye din komo number na describe o he mo TikTok wa o ko me buy ho ma number da ho
if you don't be also a watch night if you the beer watch night just a nyas and Friday we na easy ijremu den tay anajo 10 pm ni ahase so that say amache 3 ni apon meme dan ya sore every Saturday anointing service uni ba bia kwa bra na be srai ne ne nya so bo wo banyame fie e brother ba ya de safo yi ye mpabo wo mo pe akwantuo wo mo a wo spiritual marriage wo mo a wo sa no dwuma basa ene wo nya dwuma wo fie wura kora be pamo yire kora betima jao nti adwuma sem ene wo mo a wo yade mebwa ye do mu nyina sofo je ko beche odifo be bia do pa wo bia nyankopon sha o de safo ni nyina ko yamiani ewo soko by Wood Village Bola Junction True Faith Church International do ko buy hon ma number ne da ho ofra na ya ma direction ba bia wo hwe free bia no Awurade nyankopon enhyira koso ana ne yentra na ehwe Kristo tumi akira kwai na ededi akire ne yenyira nyankwaje ne tumi to enhyira nda amen nyankopon ne abanka se yedo wase ehwe no munyam una makwa unu se yinipadua wa Asɔredan so pa chose ko so hu yemobo na ade bia na me yinipadua ne se no wo nyankopon me ntimi ntwe hu firi ho na yinipadua no ho nti na upi anya yera ba utumi koso ami ahoden na se betina kasa fidie so a yenya enseme be ka kira akra no nyankwaje na ahwedi kunkon munyam utumi koso aka na me ahoden na hye no munyam da amen